Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Konto. Nada. Na odunjuni bebreza. Ah? Konto. Misrel. Je adwendwene no. Enkonkofa dropi no na kyena nkomfa bleach ye meto ye so ewo ahemfie ho. Misrel. Why? Wo de yanko sadwase. Ne enkofa kakra ngufom. Why? Bua baza. Konto. So ponko abodam a ni wura no o modam. Enyo no waye bibie. We ni wafutuo. Wa oti hodi na sole ne enkona nsajase ne kopeka enkopeka krangu foma we ya futu we ya futu ah na nya futu na bridge ntete oba na jamia na jese me madwene nya adwuma na makofa duranom na mawu asa konombo on say onnom nsa na wa mo a etimi boa ma wadwene sisi so kama wana anu mesa wa moda we ye wa futu ade betume me yonko no se de be ya awle ho nhya wo so na nkofa aduro bi no mu wonti na mani abere ye me ma ne ma gya wo mo no matu nsa no no mu tutu obare huna no osi na twetwe we na mikunu no hede waye no ba ne wawa no wagidin enya bi ni mi o me so so jamia betintim me no msa da na wona mo de sa kire me so me metintim me no msa na no msa kina me bo bra boye so humia wan kaya asira wakaya so wonu ma to na wote ho ukope kakra gum ye koy na akopɛ kakra gum ma betimi aboa mo wadidi aye kama oba ne hu a oba ka so wo jame so yonko pa na yonko papa ka do no betum wa hwa ma de na sey awie me sa na wote me te sai minim na mi se na ate pa anka me ma na metufu ei konto afutofu na me ne yedai on fa nya hwe ye bobo ba ebeba ho ebeba ahemfie ba ko ne ba ya meka bi ma we de me yiwa firim me yi ma dwun kura firim so sa na wote dan ko ne oi mi a me yire ja me sa fanya nsa no na me turu sa no me na me hu tutu o ba sham me nya nsa we na me nya kama no ba mpo pefu o be bot mi ase me no wo di wo futi oi Papa ni Papa Papa dai. Mama ayo bibiana. Papa. Mama ono dwana ma. Se wa mpacho oba emini di. Oh, na me privilege. Ana me hye wa no ba se aduane mami. E metumi aya se metena hodin ne madwene me ho. Anti me hye me kasa. Papa de na ayo. Papa. Ni pa se woni di na sika no botuma. Ade na ade bedidi. Uni kapra obade wadidi sika no botom papa ekofa wai sika bebrebe papa ma pa atwe ama wi etudi na wo pese wo dia wontimi enye ni aye wadwendwo ebusa ate wo sa papa asutade akura nso foforo togo ankeso aye bi aye enkaso aye bi ato aso me de me nsa amfo na kire ne nto aso na se wanti adwuma wo ye so beja ya ebere akuafo kali koko ya sika bakuro imo obi agibie no afi na wuja adwuma nche se komo ne me na me hu ei se wanti ma hwe ma wo se fefi wanti ma hwe me ama na ntutu wa wo de bo hwe so mia mete o menu wala nkwan na gene papa wa bele papa
ba ko fu akohu ne nkamu nsem mebre dasefo ni ba bia papa ma bre enu nti na ba ya me hawa metim ba bi dwen me ho a wo de kasa ehye me nti do unu so wa bra obetumi akoma kwa ne me na me odia na bre na bra mpese ma bra mpese me gyan ho asam na woka papa mfu ni sase kura wato agu okra asam keto to bi ne fedi die papa nti ma ya gosi da ben abusia gudie e pona ho ye ntamonton papa de fama han yo mate no bo akra wo ho mate me ankasa de magene yo obetumi asole akọ Wadi oya no we twere me sa na me muye me ya ko de ma bebo bra na de achi we bebre me ya da me bu abo baby o leti o de sama ko ya ko sa de sibisi wasam kakra na mo fasa ma wo ko kreti ya edwapade ben e na wodi gya me ne wo ma no asaba na kan za no ha obi adim do mu kan yo mami musa se dana no manfa kwa mu na se usu free mo e de na odi gya me ne nkura no se wa hu se oba kwa ware a be ma na ye dwapade ka me ba na wo ye dwapade bi na me soma som na akosoro na dati ye ni wa ken kola no so afa gwa me betu wi dwapade wunya bi e na maboa ne se pa dati e de ne ye so ye di gya ye ma no se me ni wa odi kro ba yo ajadu wodukuro wono ye na dwuma de ahwe ne yire ene ne ma no wono mfa ne de emre yen na ye de nyami nua no ina na ze bi de konya na me de konya na ma no no di e se me ni wa nyo na be no ho na be yo utimi mpa ne sem wo hen wonya akwala wati wonyini ti twimpa ne dwene udi batem wono mfa ne de emre yen na wote wono dwuma be na wuti odi kro ma basase ya tap kese mo tema di dizo ado di so na ye de asase no Eja ma che ya oba e ba cho eja jina wai no be dro bi asase wono wai de ho na wodo yi asase media o ha asase media mi ni mi kunu asase ukru ne wan ajadu Oto ama me dada ajadu na to asase ne ma ho ajadu no di kro nua be ma oto ama me dada so won kan kire wodi a ene ekobisa ajadu oti be to asase ne ma ho oto ama me dada se ne sanka me gyina so nya adwuma fete mo asase na wakwa so ofiri kro mu ba ya so be gyina so be yeso eti kobisa ukru se wa hu asase na wodi ayase mu a wo kan se wa hu obi atum yen wonu ehu ye mobo amma ya asase yantam we kwanya wo fa so atom asase no ajadu ajapa wodi abrosi eti eye me gashi me de mr mama na no Tamiu wadaka ne ben o ene wadaka aben Tamiu wadaka aben ne me wo sam na mekan ayo so wafam sam wa wo ayo so bi asase bi no wakoto na wafa na ade ye ope ko be na wudi Tamiu enkosi da ben ena wo ebebe wadwene mu ama wo si pia sita se ben mu mo ba me ho ade enkosi da ben Tamiu ma ka ma bra Tamiu de wo ya meka wachi wo no ya de adwunu ahye metirim o wo ya de adwunu ahye metirim se wo se me na ko be wo frafa na ka no so de kakure be gie di kamru me no ken kokoro yi mu se ye ne wonya wo bisa ne wonya nti enka wo dadwene ho meboa enka wo dadwene ho so be ne ese na biade na so de to afanto a efiri to me ka kire wo ampafo ya dia adana say wodi nkomo bebrebe sa waka msinya wotre wotwe ade afurusuro na ma bibi kuram msinya wotre metie mu mepesika ma be yo ho ade metere da
Tameu, metene dana ma brow. Adan tameu. Hwe me ka che ban na chi ni pata e o. Ni pata ban na chi o me so mo bowuram. Na wa ye hu si akwakodo ngo kaya. Eti do beso na me ye no. Enye me tantanta da bi. Ma kwanta me yira me. Tameu, me nya bresa krodom. Enfanse bi ni agro. So pani ye dia bra ne be me ho ade. Enye sa ade a ka che. Se why? O ka se me pani ye me mla me ye ho ade ndie. Udi bem. Na emom amanfo gu banachi yifo film Tameu asema me no be kana me ne wa kana na ne ye de twato me ma wo break akra bi se won si agya pa on si gya pa ama me ware me a break yankum kro ke bedane me ka me che me bobre me fa kakra bi no hu de kana nkasa de go ho hunhuni na se wo ye mfomso bia na wo ye hu mfomso bia Tameu ba jimedi wada kan ntimi se aben amba fuwe abuta we kunim dio enya dia wo ye ba buma ba mo on ye wo bua kura ye wo film sa man fo guba na ti nisu te bana nim ya bo bosia kura twema nso me bo bosia be walo anche wo be huna Nini apani na eno ena me de anidie e ma sepe enti sa kene ade a me no be no ka wo mpe na nam ri asase ama wo se wo no obusu am no na mo nidi so na wo pa asase ne be mu a wo nka nkire me na akoto asase no de wuye unim sa abro na wo bo no asase ma fa ma wo ko a me de ma wo no wo yere e no ma na se wo pa bi mu a ada na eso koton adu skana way Ashe. sana se wo Na skana ashe. e de na diskana ya ashe Me de ade. ade ye ne nidi Na. Disi bi skana ya ade ashe. Ah. wakan ta ashe minya dan Me de ade. wo de aya ade ashe emu de he na memfa Me de ade na ashe. adu mini wadu ane asa efia ewura bio so be wura fia bi mu a na kura asase sika ade breme Na ne obo. me be boa Na be me di ma me ma ovie. Be dey. min tinte so to fomu sanfam keche man fada ye maka no enu ana maka so be wura fia na kura asase sika na ade breme enu ana no Dada. ye course wo fie nyina ma na mechi ama no me nya na chidi enu chese odo ankasa na me do no ti mesrew atesem a wo te fa abofra no na wonye ene wa yese ni papa ye mfa atesem nya asem de ani ehu na anu di ho adanse unhu bi yese ye bokulu otan ankasa no mota no na wa unze wiase wo so yonko a wotawo papa baby odunfo mo pam no na de ehye ho minyam ni de ntia mesi mani je wo se wa ho udo usuma brewa be ko hwede enfa ho ne hwede nananom ne emi kwa kusi mensew mensadam sey na dwem esuma ni je ho Peso wale se wa. Yo oye. Penise hempo do yen fensa manta. Yo odani janu nim se de hwehwe ne fa. Se wa na ja wani je wono ho. Na opese. O se odi amno me di wadim. Ko se na wade ma wa. Ebeko. Na ya ko ja wade no. Why? nananom nhiraw Yeah. mo tonkom se wo lo se ayo Yo. o me mani age Atia. pamba pa no odi amno be ma mpa Okre. se wa de papa ye hu nyina na no ka kame yen sore ha Okre. ndase pa Tameu wadaka na ben wo Tameu wadaka no ene ben wo wa blame na mani so agye ama wo fa wo so edu kofi enye pleb gerewu empenifo si petema sase na hokwa ade pa bia wo ble na wo saka wo so hwe etiam pafo de se menya fan pafo fi ni fie eba me ho a mpie biem so na pafo ni mie mi kodwale ampafo ni mie mi didi a ampafo ni mie na me koda na dwa ampafo ni mie afi de tweka bia mi ntibiem ensu atate fom ayese fom Minie. Oni di agye o Papa. na menso
Also. Ade. Ojuma se mu ana ade yi. Enye me juma se sia o benya amokani. Na minso no me benenam ho saa se wunya eyesa wa ho ade wi se pe. Enye de bia na metunu anante. Te se kan no. Na aka me ehina sisi amezo me fa. Minwa no. Wonwa asuni apini amasini krom ha pa ansana. Me se ba be ka se wa. Na ukra e ba se no. Oso bo machi dom. Odi wo bia ta machi na minya se wa wi a. Ne de na to fom. Ya pako so de. Ena go fu wo kwa twa o. Esuma hodo entetentete. Ajojo. Enwoni mleme. Na de mi dru ya no na mi gina wo ne kwakwanta. Ena twadi ampon adawroma. Ma ye nipa. Eti enkasa aka wo da. Ehwemi sunsun na mfa nhwe wusun. Tina me wale ana. Wo be wale nanso yenya me de ni nwie. Me na kwan matena de ama me. Nwia no. Eye ya benya so na wo de. Enwene ho. Emana. Papa ni asem no. Eye se me wale se wa so no nche se me ni wagudi asa. Wo de waka nsa ma. Tino. Ahobua bia wo se me nso me ye na me de boa se madam fo me nyonko brabo no. Me ye kra me na bro so. Piao. Tami awu. Wada kana ben wo. Ene man show fra na mbo. Onia enkomo ho. Enkomo ewo ho pa. De enkomo sa na we. Pese wo. Akohwi bra wo boni krom ha. Ene so obi ani. Tami awu. Ekwa akowale se wa. Ensemu enim nko na o de woka. Ensemu enim. Wonyemi ni. Me say tami awu. Ekwa wale se wa. Asemu de me fa he kwagidi. Hwe, ade ase wa ti krom ha no ma wo ya obi eni twia no. Eye den no tami awu tumi ko fiska ko ya no ho ade. Panifo se nsu edo na ko wahinam. Tami awu ehwe krom anya wo sese wa ba si brani no. Ono no odo no. Wo ha oni sei. Ai! Anka tami awu so ya nwasemu. Wa hwe. Se wei oni atakura tami ewu nia bema empra no mu chi no kromo bie nim de na omo ye no obi anim ni nyina chi tami ewu so no anope na obewa se wa no ope no wo ha woni sei asemu de mu orem be se wa de na fa baby wo de na fa baby se wa de na fa baby mami on fa ne fa je asemu edi emu ehu ei nsu a ye be num no ye hwe nchen o eze so hwe nchen ya niema wani be bo so no unnom mpo ahemfie mpanimfo nyina se wade o matiko akafo mu nyina ati no tami ewu se wa no pe enti wonte ase a enye se menti ase o minyinni me se wa na be mi so de tami ewu afa baby na odo bi se na menya bia to aba no odo bi se na onya aden a tami ewu do odo wenye odo kan o me se wa de na afa baby na wonu se na se wate se woni odo kan ti sa na abeka o jai woni odo kan da Opra we asi a ba obi ano woda. Bema. Empani se akwaso sem denti. Ena atentafi otunsu ya na aboaka obefako. Empanyi kro na asese twene anim da ho a ye mmanchen. Asa asam na enwan. Kwesina ni me ba ya. Se woni me bata me ewo. Na nsan mu no de to manim. So hu ababa wen mo nyamfo so no fentem frem oba na ha brum ti se sibre e wo fia ikom na chesenchire obi asa oba sewa ampafo brakatu ese nti odi amono mentime ntrase nya hwe han na ese me ba na sempani so pusu mu na atene kankan na me beto anim asem de se de obi anu a wompe na kofi mboa no na de wo kafa ho no wa mayembre senti apeda ni ya ne be ya be no hwade kama na ya mo nyamse na ntese nyina yesempa ye na we me na tse na we yesi na se de mpanya karada se obi nsi tworo do matoa me na me yire na ti ayi ntime nye pene ma akoda no ti se de mutuwe mu beko na akora ne ba na me de tu nanim na se okase yo wate ase na so bete ase a esie hu na adam pa na ama mo ewura mu nti de me ne be kasa why so mo da o mo mra maji muaye so mo da sese so ma maji muaye e da sese enye nto ho so mo da e yire se mo nhye mo da enfie mienu edi ani mekọ batatu nikodua bese ama aso ama mate
mama ton ti me mera na me ne akura na kasa tu de o me ne kasa no de obaka bia no why we dey best se na be no abekọ no wa no nti animanim ye pa ochaw ubetimi naka me aye bibia ansa na nkwa akote obesina na okoko why wa de na obesina nti me ma koko me besina me kodua no enka wuram se de wo husi otie nya sa na okasa ati na nim se okoko nti nka abeka nya nsasem na ne ka do li ka akura kan ne o protum bema sabe akodai ada na ade akoda toto me ho ma akoda anti uti ada da nya nim se me buwa hu wo mo me mfa wonya hwe sa ni bia ni beba so ai beba so ani okun ne kasa na ne kasa ne niam bi nsisi so yie kura yase bia be me ya bo ati ya ko what man dey be now tia ne yo ya mo ji aje ya bo ati mama me be ma be di de o me dia ya se kom wa ye niam bebre wo se wa ho de mani na hwe o saa sa hwene bi ni bo se wa na tame ewu be wa no metwetwa na kwa mu kra na se wo pa wo mpa wo se wa oba wale tame yo kuremo wo kom ya twi wo hene aboso usi kuremo jo aso ta ko to fuenti ni esi ne frefo so ni wo de akoso nyasa me yakoda so bibei aso brachie wo ke bibi ache na wati sabe panisi etu fu etu shabere sameti me kono me nya obi enu tu me fu a akechi so enti ya be fa na sare bia konko sanse wa nkwa ibeduru bebi kase me papa mpeni yi ena me kwa wale na wa mwa me wa ta me chi na meta wachi sabe na uko na oba na wa enu jejereje so ene mesra pan obe ko se mi free no pe free aje e kwa ko ya di matina ka we de mi wi ntama mesa ba yo se wa papa se wo mpina ware ne so nuntia wona waka asem se me hu se wa ne papa nam biem kane no se wa papa tu na se wa atiem otu nu atiem se ente se biem ade mo de se wa ya adwuma nti ebeye den na wa pele se wa ware o ma ne ware o o ma ne ware da asemu se ni se o mu fie wo de se eja nko na da ho jai e wo dele putu na wo dele putu se ye hu mani kokon safo ya mo pa adwuma bi nye na munya kokon sana mo die ano mo chire kokon safo kokon se mo wate mo wa ya de me se enkola we free say ha no pam ensem ekotwi kobreman enkrofo ho nsem atanie ene de sia wo twede o kire ho monte mo ka se mema nkwa na ekua mane ye yo asho no so nanim din bi odisi wona wan wo ke wona wan he wo se me manim din mami wan wo awen be kasa bi o papa samewu adaka na ben o na ko ye samewu ye wi adwen nam na sibe nam sijaso e ba ne ho se wa de a wo kono se wa na de sebe kamini wasem kasa na de makohunu mani so no o se be di de no na sebe penesi e boda ma ye bo fifie ne de asenwrem e ba ne ho ti ese me di kan to fo sansa me de me firi wono meto me ho fo deda sebe ya awade no twaso memwa o papa no ampra wade ne so o ti asema me ka kire wono papa enu mpodi minim dada minim se papa no de anse miami mu kura on pemasem hu mi ade obeya akire me no ya ne eja mebufuo nanso mpanifo se ensu a ohwe a obenum no ye hwen chenchen ti ase woni mbedi de so ban so mpo asem kofio yo
so true about papa ye genentem na sabe kura wo kosi ya twe wo hena bo so na abusa se kura mujo eno de me meta me awu de enye masem sa de hia ne se wa na waje matum no papa de nso on pema asem nanso no bosum me ko ne mprensa wakoba akope ko ni mpre no nso ye hwe ade enwa ba mu sanse me kura me de me ba mu mu ene ma ba mu abu enwa ba mu se me ne abofra na mu de ete ho ase nanso obene ohumia o maame odne ba asase so ohumia o ye ma wa tu na ho na ewo wo beja kwaku o ma kutwa kotokoro soro mai me se ekasuma si dwanko a kam ne se o betima di ame ho atoye nanso mpanifo se asansa fa ade a wo de kire so e ti ambe se me yimanim na mansan mu se ye mienu ye de yetama ba no enye ne bonim papa ne pra won prince e bia ne manim onyam na wale na ne ba ne kɔ no won prince so enho ba mu mate wase misrew sanse sebe de okosha konfo onim da bone ai wakaso obekuno de eden ya obekuno Adwin boni ntine ko ba yonko so me se yenua e wa brabo emu Adwin boni ntine ko ba yonko so me se yenua e wa sasizo Nipanjo Odasanii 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 Nipandaasanii nyo True Odasanii Nipandaasanii nyakra True Odasanii Nipandaasanii nyo True Odasanii